Yo ahwɛfoɔ no adɔfoɔ yɛ makɔ aba de bɛyɛ attention TV so ɛyɛ ana mede bia meka sɛ pay attention because biribi a woyɛ bia pay attention na wo pay attention a wobɛhu deɛ ɛwɔ mu. Me din yɛ Theophilus Annan wofrɛ me Mɛyewa a na mama wo mfie mmiɛnsa na ade aka ɛyɛ wo mfie ho anaa wobɛtumi afrɛ me Cristiano Ronaldo on YouTube CR7 ah yɛbɔ goals no gu mu saa ok ɛyɛ sunsum ndwuma wa wonim sɛ ha deɛ sunsum dwuma deɛ yɛfa no one touch yɛfa no one touch nti no mato nsa de afrɛ ɛyɛ me ankasa me bra panyini me wɔfa me papa me spiritual father everything na menim sɛ ɔbɛyɛ wo so spiritual father ɛyɛ Alhaji Idrisu Kari ae a kyɛ sɛ deɛ yɛde nim no paa yɛ spiritual and psychic ɛyɛ expert ɔno ɛba no sɛ ɔbɛtumi asaeke w'adwene no koraa ma ɔma yareɛ no ade ba no ahwɛ koraa mfa duro nka ho but wobɛte apɔ ae wobɛte apɔ ɛnkɔ baabi a metwa me ho aba me ba a na waka me ho ne akɔma no akɔ aba ɛnɛ sɛ mo a mohu Manase The way ɔdidi nkurɔfoɔ atɛm ne adeɛ ade ka nkurɔfoɔ ho nsɛm na ebi mu bɔ ne dua na ebi mu yɛ sɛ ma papa wusu bɛmpa koraa de oil gyina ne altar anim kɛse no but ɔkɔ baayɛ bɛka sɛ asɛm no nyinaa nyɛ nokorɛ na ɔtwa ntorɔ to papa no so but na papa no akɛse no awie papa no wɔ asɔre dɛm yɛfrɛ no sɛ Manase yare ama papa no ankasa ɛsan ma yɛfaa sika ɛde kɔ maa no sɛ ɔmfa nkɔ hospital ne implication ɛne sɛn ne implication ɛne sɛn ne nyinaa yɛbɛtie ɛwɔ ha na afei so yɛwia no yɛsan hwɛ stars yɛsɛ yɛwia se obiara wɔ ne star wohu wo star ɛna ɛbɛma wohu sɛ wodi yie anaasɛ abrabɔ no wobɛwe ataa so pehwee wonim ɛnɛ yɛwɔ adeɛ sua nti no metwa me ho aba me ba a yɛne papa bɛtwetwe nkɔmmɔ paa. Yo, ahwɛfo no adefo ɛma kɔ aba bio mu de ba yɛ attention TV so ae biribi adi nokorɛdie ɛde yɛ adwuma de bia meka sɛ attention deɛ wohwɛ na sɛ obi bu anaa obi yɛ wazan a wodeɛ frɛ namba no na fa complain bra yɛbɛfrɛ mu hina conference call na yɛhu nokorɛ a ɛwɔ mu because ɛnɛ sika pɛɛ den na wobɛkɔ aburokyire akɔte mfifire na wo yɔnko ɛde one seconds ɛde agye ne nyinaa afiri wo nsam inshallah ɛbɛyɛ um, chief Salamu alaikum. Malaikum salam. Mpom yɛ deɛ. Nyame adom na Alhamdulillah nyame adom yɛ deɛ nyame ase. Yɛ ma wakɔ ababa attention TV. Ya megye mu so megye mu so papa. Bɔkɔ deɛ. Megye mu so alhamdulillah yɛ deɛ nyame ase. fresh. Tɔ yɛ bɛ nyame ase yɛ bɛ ne dɛn. Mm, sɛ wiase no. Me ma mi bisa ɛyɛ ɛmaa ne how paa ɔho. Ɛgya ɛmaa deɛ ɔmo ha adwene but yɛ no because of deɛ ɛtie mu no yɛmfa nneɛma bi nni agorɔ oh, okay. mm -hmm. insha allahu oh, okay. insha allahu mm. me na me ho afɛ sɛ deɛ ho fɛ deɛ nka ɔbɔ ɛnyɛ easy ɛnyɛ easy mm. chief wei deɛ sɛ wobɛsiesie kwan mu na okay deɛ di kan no bada auzubillahi min shaitan rajim بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين Amen. Um, Chief, deɛ di kan, yɛbɛdi nkan ahwɛ yɛbɛkɔ stars no. Okay. Nipa biara ne ne stars no so but um, briefly kakra bi yɛnhwɛ adeɛ bi wɔ ha. Wo akɔyɛ sunsun mu nipa yi, wo na bɛtumi aka nokorɛ no ɛde akyerɛ yɛ. Okay. Um, yɛn nyinaa yɛnim Manasseh, the okay. world changer. Okay. Ɔstarte sɛ ɔyɛ expose pastors ne okay. ediifoɔ ne adeade. Okay. Edu akyire no na akɔyɛ sɛ akɔyɛ nneɛma bebree. Afei otwa ntorɔ ne nsɛm akɛseɛ de fa papa Owusu Bɛmpa ho. Mhm. Ɛma papa no kɔgyinaa ne altar so asɔredan mu mhm. ɛde oil ɛkɛsee no ɛde hwee fam ma ne paee. Na Manase tu kwan kɔ aburokyire ɔso wɔ hɔ na ɔso daeɛ bi sɛ wa biribi ka kyerɛ no sɛ ɔnkɔbɔ papa ɔnkɔpa papa ne kyɛw efisɛ na wastate yare nketenkete. Mm. Ɛma yɛbɔɔ no koraa ma ne san baa Ghana. Ɛbaa papa no asɔre ɛbɛbuu kotodwe bɛsuiɛ sɛ wafom papa no mfa nkyɛ no ne adeade but as at now yɛkasa still Manase yare ne ho ntɔɔ no ɛma papa no koraa san sɛndi ne sika ɛhwɛ no hospital na ebi mu ka sɛ ɛyɛ curse ebi mu ka sɛ oh ɛnyɛ hwee sɛ once wakɔ pa akyɛw no deɛ ebi nso ka sɛ ɛsɛ na nka papa no ɛsan so de oil no ɛsan kɔ gyina asɔre dɛm hɔ ɛreverse curse no ansa ayɛ adwuma um, sunsum mu nipa ɛte sɛ wɔ okay wiase no deɛ di kan mɛkyia eh, attention tv foɔ eh, ahwɛfoɔ nyinara mɛkyia obi biara na ɛtɔ so mmienu no ɔhu wiase no a yɛwɔ no ɛna hɔ kwa. Obi wɔ hɔnom nso a, wode wo nsa anaa w'ano kɔka no a, woapere asɛm kɛseɛ de ama wo ho. Woaka ntɔkwakyeneɛ bi a sɛbe woanhwɛ a wobɛko ntɔkwa no ama wo nkyirima nyinaa bɛba abɛko a ɛnwie. Wow. Yes. Wohwɛ Bible a, wɔse thou shall not touch my anointing anaa anointed. Nea Nyankopɔn nsa wɔ no so no, yɛmfa yɛn nsa nka no. Dabi, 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 dabi. Deɛ Nyankopɔn nsa wɔ no so no, wodi ne ho agorɔ a, ɛte sɛ deɛ wode Nyankopɔn ankasa na ɛyɛ. Wow. Nti ɛyɛ very important sɛ wɔnom a Nyankopɔn dwarɛɛ wɔn a wasra wɔn ngo no, yɛde obuo ne anidie de ma wɔn because Nyame no ɔbɛkasa a, ɔkasa fa wɔn mu ansa na yɛn no yɛate. Nti obi a kas Nyankopɔn kasa firi fa no mu a yɛn yɛte no, ɛba no sɛn na yɛbɔ no animtia? Sɛbesɛbe o, ɛnɛ obi a wo ne no nante, wobɛpene ama obi asisi no? Sɛ biribi ka no a na aka wo. Yes. Megye di sɛ yɛnam ha yi, sɛ obi ka me ntɔkwa a, waka wo ntɔkwa. Oh, m'ani bɛbere Saa na ɛteɛ. paa. Nti Nyame nipa biara no, woka no ntɔkwa a, ɛte sɛ deɛ waka Nyame ntɔkwa, na wobɛtumi de Nyame ako. Nti momma yɛnhwɛ ano yie. Ɛnnɛ nkwadaa a yɛaba, yɛmmu adeɛ, yɛsɔre a, yɛn mpanyimfoɔ ne yɛn titiriw no, yɛ like every word bi a ɛbɛfiri yɛn mu no, we just alter it without any thinking like the consequences that is coming to come after it. Wahunu? Nti wiase no yɛmfa yɛn nsa ne ano nka deɛ Nyame asira no ngo. Oh, Nti deɛ wakɔko ho ntɔkwa no, ɛho nsunsuansoɔ na aba no so no. Na Nyankopɔn nso, wohwɛ Qur'an no a, wɔse inna batasha rabbika la shadid. Nyankopɔn no wei no, like ne azaba ano yɛ hye. N'abufuo. Yes, ɔbɛtwe wɔn aso a, yɛ asotwe a ano yɛ hye. Wate deɛ meka no ase? Though sɛ megye di sɛ by this time deɛ yɛ papa Reverend Owusu Bɔmpa deɛ wɔde akyɛ no, but yareɛ deɛ ɛba prɛko pɛ, but ne kɔ no ɛyɛ yes ɛyɛ nkakra nkakra. Wɔatumi ayi ne bɔtɔm sika de ama no no nko ara deɛ na kyerɛ sɛ wɔde akyɛ no no no. Oh, okay. Ahotɔ deɛ ɛbɛba, but ɛbɛ take time kakra. Oh, okay. Na kyerɛ sɛ there is hope. Yes, there is hope. For Manasseh. There is hope. There is hope. There is hope. But ɔnfa saa de no nyɛ esua deɛ. Okay. Ɛhɛn. Ɔnfa nyɛ esua deɛ. Okay. Ɛnna yɛbɛkɔ so ana yɛso yɛasrɛ mpaebɔ ama no because Inshallah. nipa ɔnyɛ koraa obi a wɔ ne nan so. Saa na ɛteɛ. Saa na Afei, ɛteɛ. Ɔno nso ɔyɛ great journalist. Yeah. Ɔyɛ great Yeah. man. Manasseh ɔbɔ adwuma, ɔyɛ Yeah. adwuma pa. Ɔyɛ ɔyɛ great man. Ɔyɛ adwuma, ɔyɛ me kurom ni. Oh, okay. Ɔyɛ adwuma, ɛyɛ ɔyɛ me okay. kurom ni, ɔyɛ adwuma. Oh, okay. Yɛbɔ mpaeɛ sɛ Nyankopɔn nsa ne yadeɛ. Okay. Nyame nsa ne yadeɛ but ɛyɛ a yɛkasa a yɛnhwɛ yɛn ho yie. Yeah. You are free to talk o, but consequences na ɛdi akyire no, you are not free about it. Yeah, ɛna Nti yɛ yɛnya ahwɛ yie. Yɛse deɛ ɛkɔ wo yam no nyɛ hu sɛ deɛ ɛfiri wo yam w'anom mu ba. Nokorɛ, Yeah. nokorɛ. Because words are powerful. Yes, yes. Teacher. Okay. Yɛnkɔ stars ne so. Okay. Ewiase nsoroma no egu soro. Baayɛ ade bi mu sɛ obiara deɛ wɔ mu. Okay. Na mɛ mɛ dɛn ho sɛ me deɛ wɔ mu. Na me deɛ wɔ mu koraa dɛn na ɛyɛ ma me. Okay. Ɛna yɛtumi hu sɛ nsoroma bi atu. First na meyɛ akwadaa no. Okay. Nsoroma tu pɛ me papa sɛ siw tiri ase. Wosiw tiri ase na ɛkɔ pɛ ɔse ɛ beebi ɛfaeɛ no adeɛ bɛkyɛ ɔse wobɛte sɛ obi bɛwu wɔ hɔ. Ampa ampa so so wobɛte sɛ yɛse beebi a direction na ɛfaeɛ no obi awu wɔ hɔ. What are stars? Okay, star no deɛ yɛwɔ mu ahodoɔ mmienu. Yɛwɔ nsoroma a ɛwɔ soro a tete no sɛdeɛ ɛɛ yɛfrɛ no sɛn obi yɛ acrobatic a obi tumi gyina wei ha na wei gyina wei ha na wei gyina wei ha like ahonhom no a yɛfrɛ no yɛfrɛ wɔn genies no obi gyina baako ha baako gyina baako ha na baako agyina baako ha na wɔn ayɛ tenten akɔ soro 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 na wɔn kɔtie nku nkatahodie ne nkɔmɔ a Nyankopɔn ne n'abɔfoɔ yɛ dɛn ɛredi na wɔn abɛbɔ abɔnsam amaneɛ ɛne fetish priest na Nyankopɔn huu saa no ɛna ɔde saa stars no baeɛ sɛnɛ ɛbɛyɛ a wɔn ntumi ntra stars no mma soro hɔ mma mmetie kɔnkɔnsa mfa mfidi ɔbɔnsam. Wow. Yes. So stars na akɔyɛ sɛ barrier. Yes, ayɛ sɛ barrier. Nti wohu sɛ star no ato akɔ a, na kyerɛ sɛ sɛ sunsum bi wɔn like wɔn asate ɛɛhɔpe a wɔn pɛ sɛ wɔn kɔkɔ tie Nyankopɔn information. Nti na Nyame a ɔda angels no na wɔn astrike saa ɛɛ nsoroma no na akɔ akɔbɔ wɔn. Nea ɛtɔ so mmienu nso no, yɛwɔ biribi a yɛfrɛ no element a ɛyɛ nsoroma a nipa biara yɛde wo no. Obi wɔ hɔ a yɛwo no no, yɛde egya nsoroma na ɛwoo no. Obi deɛ yɛ mframa, obi deɛ yɛ egya, ɛna obi deɛ yɛ anwea. Ɛyɛ four. Wow. Egya, mframa, anwea, ɛne nsuo. Nipa biara wɔ baako. You either have the fire, air, water or sand. Oh, okay. Nsoroma no, ɛno na ɛbɛkyerɛ adwuma a wobɛyɛ wɔ wiase a wode bɛdi yie. Ɛno na ɛbɛkyerɛ sɛ wobɛdi yie wɔ asase so anaa wobɛdi hia. Ɛno na ɛbɛkyerɛ sɛ wobɛyɛ pilot. Ɛno na ɛbɛkyerɛ sɛ woyɛ driver ni. Ɛno na ɛkyerɛ sɛ woyɛ comedy anaasɛ wowɔ music industry anaa movie industry, entertainment industry. Ɛno na ɛbɛkyerɛ sɛ ebia wo na ɛsɛ sɛ wosoa bɔla. Ɛno na ɛkyerɛ sɛ ebia wobɛyɛ president anaasɛ wobɛyɛ assemblyman. Nsoromma no na ɛbɛkyerɛ abrabɔ a woba abɛbɔ wɔ asase so. Nsoromma no stand as your destiny. Yes. Yes. Nti mpanyinfoɔ bu bɛ bi sɛ deɛ obusa no ɔnyera. Ebusa no a yɛn mpanyinfoɔ sɛ yɛmmusa no tete yɛwo akwadaa to hɔ ngɛn a yɛde no kɔ ne yɛkɔ busa akwadaa no ase ne yɛkɔ hu sɛ nsoroma bɛn na ɔde bɛɛ wiase ɛho amanneɛ no ho kwankyerɛ ne yɛayɛ nti before wobɛsɔre no yɛbɛkyerɛ no sɛ wo nsoroma yɛ sei adwuma wei na ɛsɛ sɛ woyɛ mɛnyɛ wei mɛndi adeɛ wei yɛ wɔ akyiwadeɛ a wo nsoroma no mpɛ nti wei nyinaa yɛde bɛgaade wo na yɛabɔ wo amaneɛ nti wobɛsɔre no wobɛ use ɛno as manual na wode aprotect wo ho de watu anommɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛsi wo yie wɔ abrabɔ mu na mmom mpanyinfoɔ sɛ woambusa a woyera no na kyɛ sɛ woba asase yi so a wonnim wo nsoroma wonnim nea ɛsɛ sɛ woyɛ you end up doing a work anaa abrabɔ bi a ɛnsɛ sɛ wobɛyɛ because ɛne wo nsoroma no nkɔ na afei akɔgya wo ɔhaw ne amanneɛ no ohia mu yɛwɔ obi wɔ hɔnom a ɔwɔ adwuma bi mu 30 40 years ɔndii yie da Obi aba adwuma no mu 5 years pɛ na ɔde adi yie. Adɛn ntira? Wo nso a wombu sɛ nhunu sɛ ɛyɛ wo nkrabea so adwuma no a nsoromma adwuma no a ɛsɛ sɛ woyɛ wɔ asase yi so no, ɛno na woyɛ no anaa? Ɔmbusa na wowɔ hɔ na woayera. Wate aseɛ? Nti woanhunu wo ho a, wobɛyera wɔ asase yi so because you may end up doing something or like wobɛyɛ biribi a ɛnsɛ sɛ wode wo nkrabea no bɛkɔ akɔyɛ na afei de woakɔ akɔto ɔhaw bi mu and you end up blaming people, someone or something that is not even the cause of the problem you are going through oh. but because you don't know yourself. Nti nipa bebree kɔ ɔhaw bi mu, amanneɛ bi mu, ɔhi ɔredi ohia wɔ asase so. Nanso Nyankopɔn abɔ no amba wiase sɛ ɔmbɛdi hia o. Because Ɔnnim ne ho nti no, wakɔ akɔyɛ adwuma bi anaa ade bi a ɛne ne nkrabea nkɔ na ɛde no akɔ akɔhyɛ amane anaa ohia mu. Na kyerɛ sɛ sometimes no ɛnyɛ yɛ maame bi na ɛyɛ ɛnyɛ yɛ papa bi na ɛyɛ but we don't know who we, don't we know are who we, we are we don't know ourselves we don't know our stars ɛni ntira ɛna ma nipa ɛkɔ saa tibia no. Na sɛ nipa biara so wɔ ne star. Yes, nipa biara wɔ ne star. Na um, mɛ mɛdɛn ho sɛ me star ni. Sɛbesɛbe mpere duasa. Abusa no a yɛreka ho asɛm no, yɛwɔ kwan hodoɔ mmienu bi a yɛde yɛ abusa. Nea ɛdi kan no, yɛfrɛ no torabi. Torabi no yɛ anwea hwehwɛ. Wokɔ baabi na wohu sɛ nipa no kuta anwea anaasɛ ɔde anwea gu hɔnom a, yɛfrɛ no torabi. Ɛnti na yɛn mpanyinfoɔ sɛ wei nim fam. Fam no yɛ anwea. Nti sɛ woyɛ bibini a, wopɛ sɛ wohu wo ho a, yɛwɔ toraba wɔ hɔ a yɛbɔ na yɛakyerɛw. Surab no bɛtumi akyerɛ wo nea ɛwɔ w'abrabɔ wɔ anim, deɛ woreba abɛyɛ wɔ asase so, adwuma a ɛsɛ sɛ woyɛ, wo nkrabea so akyiwadeɛ, nsoromma ne nea ɛsɛ sɛ woyɛ ne nea ɛnsɛ sɛ wonyɛ nyinaa no. Saa ade wei yɛbɛtumi ahunu aka akyerɛ wo. Abrabɔ a worebɔ mpo a woanka nkyerɛ yɛn ne nea ɛwɔ fam no, yɛhwɛ tatoraa binom a, yɛbɛka akyerɛ wo sei ne sei na ɛrekɔ so wɔ w'abrabɔ mu, na sei ɛbɛsi, sei ɛbɛsi, nea ɛkaeɛ nso wobɛhu sɛ ɛsi pɛpɛɛpɛ. Nea ɛtɔ so mmienu yɛ sedeɛ, ɛno yɛfrɛ no hisab no. Sedeɛ no yɛwɔ ɔbaa ɛna yɛwɔ ɔbarima. Ɛno no, ɔbaa ba a, yɛde ɔbaa sedeɛ na ɛhwɛ. Barima ba a, yɛde barima sedeɛ na ɛhwɛ. Ne yɛhunu sɛ wo nkrabea no, wo, ɛsɛ sɛ wokɔyɛ business, anaa wokɔ Togo kɔkɔfa nneɛma ba, anaa ɛsɛ sɛ wokɔkɔdi police, ɛsɛ sɛ wokɔdi soja, anaa ɛsɛ sɛ wokɔyɛ music, anaa ɛsɛ sɛ wokɔkɔyɛ ebi a driver. Ɛno na yɛde bɛhwɛ na yɛakyerɛ wo, menyɛ wei, menyɛ sei, menyɛ sei, na yɛde agaade wo sɛdeɛ ɛbɛyɛ a abrabɔ no wobɛ pursue neɛ ɛyɛ ma wo na woatumi adi yie. Nti direction is much important than speed. Woyɛ bibini na wokɔ internet so sɛ worekɔyi abusa a, woayera. Mm. Woayera. Busa wo ho sɛ internet nni hɔ ne phone nni hɔ no, yɛn nananom fa kwan bɛn so na wɔde yɛ wɔn busa? Oh, okay. Hunu sɛ woyɛ bibini, wonyɛ buroni. Nya hɔ, bibini wɔ hɔ, Arab, India, ne Chinese, yɛyɛ five. We have different customs, tradition, moral value, heritage, root, and spiritism. Oh. Obiara wɔ ne deɛ. Sɛ broni kɔware a, ɛsono kwan a ɔkɔ kɔkɔyɛ dɛn kɔware. Bibini nso ware a, ɛsono yɛ kwan. Arabfoɔ ware a, ɛsono wɔn kwan. Chinesefoɔ ware a, ɛsono wɔn kwan. Indiafoɔ ware a, ɛsono wɔn kwan. Arabfoɔ bi wɔ hɔ a wɔgye gold nyinaa, ba woba bibire man ha a, ɛnte saa. Oh. Because yes, yɛakyekyɛ obiara deɛ de ama no. Nti wo deɛ no na ɛsɛ sɛ wogyina. Woangyina wo baabi a Nyankopɔn de wo ato na wo sɛ Yo, mekɔnom nsuo kakra eh, masan maba eh, moma memfa namba no ni nkan nsan to dwa na um, sɛdeɛ ɛbɛyɛ baabi a wɔ bia no wofrɛ a wo nsa ka namba no yɛ 0242. 046031 0242 046031 Wofrɛ Alhaji Idrisu Kari a wo nsa bɛka no na wayɛ wo spiritual things nyinaa de ama wo. Um, mm, Alhaji na wokasa na yɛkate o. Na mekasa. Even awareɛ koraa mpo, wokɔ akɔware a, ɛsɛ sɛ woyɛ ebusa na wohunu sɛ ɔbaa no a wokɔware no, ne nsoroma ne wo nsoroma kɔ anaa. Nsoroma bi te sɛ gya, Wokɔware ɔbaa a ɔyɛ nsuo a, ɛbɛbrɛ wo ase. Oh, okay. Yes. Nti na mpanyinfoɔ kaa sɛ, wokɔ awadeɛ a, busa. Oh. Ebusa no kyerɛ sɛ, ɛnyɛ fie bia na yɛkɔ mu, ɛna ɛnyɛ obia na yɛwade no. Obi wɔ hɔnom a, before ɔbɛware no no, na wowɔ wɔ dada, you were well. But at the moment you marry her without even asking, ɛnnɛ woahwe fam. You started losing everything. Ɔbaa bi wɔ hɔnom a na ɔde ne ho, ɔwɔ biribi kakra, ɔwaree bɛrima bi no, adane problem wɔ n'abrabɔ mu. Nti wowɔ wiase na wonnim wo ho a, ɛnna ma wokɔkɔ yɛ nneɛma bi a sɛbe ɛkɔ wie wo bɔne. And you end up, aberewa bi a ɔte ne baabi na wɔde blame akɔma no, abere a ɛnyɛ the cause of the problem you are going through. Nti ɛyɛ very important sɛ wobɛwade Worebɛyɛ adwuma bi, worebɛtu kwan. Obi wɔ hɔ a ne nkrabea ne akwantuo nkɔ. Ɛnna sɛbe obi tu kwan a wambusa, ɔkɔdu aburokyiri a, 50 years, 40 years, ɔnni hwee a ɔde bɛkyerɛ. Asase mpo ɔntɔ obi wɔ ha no. Wow. Na adane no animguaseɛ. Afei n'abusuafo nhunu n'akyiri kwan bio. Wɔn nso wawu. Ɔnwuiɛ, ɔte ase. But because wambusa ansa na ɔrekɔ. Um, teacher. Yeah. Yɛn yɛn yɛnhwɛ yɛnhwɛ ne this side. Nipa korɔ no wambisa. Wayɛ mfomsoɔ. Mm-hmm. N'abrabɔ no nkɔ yie. Mm-hmm. N'adwumasɛm nkɔ yie. Mm-hmm. Ɛdɛn na ɔbɛyɛ na wa reverse? Yɛtumi dane nneɛma. Sɛ yɛyɛ ebusa a, yɛbɛhunu nea ɛsɛ sɛ yɛyɛ ne ho akwankyerɛ na yɛadane nneɛma. Ɛte sɛ deɛ sɛbesɛbe ɛnnɛ ɔbaa ɔpɛ nofo anaa ɔpɛ to a ɔtumi kɔ hospital na wɔayɛ nneɛma na watumi anya. Saa pɛpɛɛpɛ sunsum mu no, biribi wɔ hɔnom a ɛnkɔ w'akwan so anaa ɛnkɔ sɛdeɛ ɛsɛ sɛ ɛkɔ, ɛnkɔ in your favour. Yɛtumi bɔ dane no ne akwankyerɛ. Sɛdeɛ sɛbe sɛ body no yare, wo nsa yɛ wo ya, wo kɔn akyi yɛ wo ya, Yɛwɔ aduro a ɛwɔ yɛde yɛ kwan akyi, yɛwɔ aduro a yɛde yɛ sisi, saa pɛpɛɛpɛ na sɛbe yɛwɔ akwankyerɛ a ɔhaw biara a ɛwɔ w'abrabɔ mu no, yɛde ma no. Okay, na yɛ sɛ ɛsono akwankyerɛ a yɛde ma obi a ɔpɛ adwuma, ɛsono Yes. akwankyerɛ a yɛde ma obi a ɔpɛ awareɛ. Ɛsono akwankyerɛ obi a wabɔ bra ɛnsi no yie no yɛde ma no. Woate deɛ meka no ase? Ne nyinaa ɛsɛ sɛ yɛhwɛ na yɛma wohunu sɛ wo nkrabea no, ɛnsɛ sɛ wobɛdi wei, ɛnsɛ sɛ wobɛyɛ wei, ɛnsɛ sɛ wobɛyɛ sei. Ɛwɔ bi a, ebia colours koraa mpo, obi wɔ hɔ a kɔkɔɔ nyɛ mma no, obi wɔ hɔ a tuntum nyɛ mma no. Nti wɔn nyinaa no, yɛbusa na yɛhunu a, yɛbɛ educate wo ama wo information ne nneɛma a ɛsɛ sɛ wohunu fa w'ankasa w'abrabɔ ho no, na w'ankasa wode atenetene wo ho ara wobɛhunu no na asi wo yie wɔ abrabɔ mu. Wow! Yes. Nti bɔ mmɔden na nkɔmmɔ a yɛretie yi, tie no yie. Yɛde part 2 bɛba. Ti na yɛsɛ attention. Pay attention well. Yɛde part 2 bɛba. Yeah. Insha Allah. Part 2 part 2 no yɛbɛ yɛ asena kan bɛsɛ mbisa but yɛ mmerɛ ni nti no. Yeah. Ba maame nti ho kakra nkyerɛ no. Um, yɛsɛ even days na yɛwo yɛ no Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Um, obiara wɔ ne star na obiara wɔ deɛ ne star. Ɛwɔ impact wɔ so but star ne deɛ yɛwɔ obi Saturday. Dr. Osei Kwame despite sɛ ɔno nso yɛwɔ no Saturday. Wɔyɛ Kwame. Yɛwɔ Kwame bi wɔ hɔ a ɔnni sika nti day no a yɛwɔ no n'ase kyerɛ sɛ nti ɛnyɛ day no yɛwɔ time yɛwɔ time ne nneɛma bi a yɛde hwɛ ɛnyɛ day no. Well, yɛsi. Mi sɛ meyɛ Saturday born. Oh, Nyame nhyira me. Obi wɔ hɔ a ɔyɛ Saturday born Nyame nhyira no yɛ. Wate deɛ meka no ase nti ɛnyɛ day ni particular. Yɛwɔ nneɛma bi a yɛde hwɛ. Nti ɛno no yɛde bɛhyɛ part 2 mu. Okay. Insha Allah. Ami. Yɛbɛsi ami, ha. Ami. Eh, wei de wafa wo nama no san to dwa bio. Okay, ɛyɛ 0242 04 60 31 0242 04 60 31. All right, this is the part one of it. Um, ɛna wonim sɛ ha yɛba yɛsua adeɛ nti ɛbra no bra no de bia yɛde adesua no bɛba yɛde adesua no bɛba wo deɛ sɛ biribi koraa hɔ na wosɔ kyerɛ w'adwene so a fa bra. Ae fa bra yɛba abɛbisa na yɛse bisa yɛsoma nyansafoɔ yɛnsoma anamɔn tenten nti da bia no ɛyɛ a yɛse due panyini ne ofie a due woni nyansani so wɔ fie ɛne due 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 alright yɛfrɛ me Theophilus Annan ae wofrɛ me Mary One mama mfie mmiɛnsa wobɛtumi so afrɛ me Cristiano Ronaldo YouTube nyinaa me na meyɛ Cristiano Ronaldo obiara nka ho biom ae mmakra mo mede nyame gya mo bye bye.